manya nibire o manya hoya onyame de dom ya me de ba asase so no yɛse ne wo history na ne onim ne Nyankopɔn ayɛ ade na yɛ de aba asase so ɔno otumi ka hintasam because Nyankopɔn de adom no tira me sɛ so se wo yɛ obrepɔn wanya ho a ayɛ akɔka kyɛ sunsum ahohom sɛ wo na yɛ obrepɔn nti o memma wo da yim ana o memma wo abra bom wo mra wo nkyɛke ayi o mo nkyɛke hwee na mo kyɛke ane sɛ wa mistake yakɔ anim odifo na atena se no ho adwiri wo do je ho anye o si papa we kro nipa ban akwasimi na me ye ne obi nye bi da na nam tumbo astuka na me nam amehwɛ ne nyame a kyerɛ me sɛ mfa ba kyerɛ ne ma anya na atɔpeto ma me beto nya ho do man kyerɛ na me kɔ asase ase a me wie ba dwuma yo obi anche bo wasase so na mu nwuma obɛyɛ ansa wakɔ no ɛne hia me sɛ dɛn obi anche bo ɛwɔ asase so na mu nwuma obɛyɛ no ɛne hia me pa cho tie me me sɛ dɛn tie me ma kyerɛ nyama bebre na me santo aso hwɛ akwala da no wakam me sɛ dɛn akwala da no wakam akwala da no wakam akwala da na wakam me pa cho twa enwo na se no okoro kama na fagu nsum na fa nkyina bo fagum na fa odi ababa akopatum anajo to fa akwala na bra bonte fa dware do so no besi ne nanse enanso hu sa de bi e se dai enanso hu sa de ni enwo ya ba ukoto sesiwa fresh pa so bi awu atofo wo na munim ase kire na munhu adepan ne ma nipa ne buye e wa jo tie mi odifo pe e na mi breki sa ne usu ya kire na wotwe ho mama ya practical bi me de asase ne abo makasa asem no me pese me ma ye practical me ko gina so na mutwa me camera me fiso a ne ya sai twa ho ase benya video benya jam sunsum ho ana ho na be so kase antwi tumi wo e be fra dance fo nyina be gina ho no wahwe Tvgh gadochi e ba jo tie me se nipa na wu atofu wu e wo se nipa wu na wawu but ya edi ba bi ya wontie wu na se shiw na tie se fie e ba jo mo mpe hunhu na mo mpe tawa haban na mo kan bo no mfa nto jan haban jan na mo mo ne fo na mfa nse fie ni fie enanso no ba bi bia ade ko ma nipa ni fie asa tie ase kwasa ase no e be tie si obi so fie ho me se be den e be tie si obi so fie ho we enya fa sa ko hwe mo we di wa wo hwe mo ofie na aka se ko bosom so na akọ ba bi da bi nko bosom so okase ni awurade o David Nyankopon ono no fa hwe hinta me so fa hwe yere hinta me pa cho tie obi so odifo hu mo ne abetena fidua nim ye da ye ntimi nna me se ko petre ni edwade nkoda wo mu aye painting white no kope ho na tigum bebre na fa surunsu fata ho si fie ni fimfi budi mani si wona nsa anaju bi afa pressure na to pitigu fie ho saa na nsa me pa cho saa ho no entimi ntina fie ho biu enwo wo Nyankopon acha na de wo se me saa de abawura ho no nyame ma me de wura sunsu mu no me kire sunsu mu de na ka ho me nya selfish me nya ni brefo me nya atwo so wo do nua oso do Nyanko se wo honam entan unia na ndo ho enu nyamso nse me kita de na me de ma wo e woni age nhyira ka muslimi fu nyina obo na kire odokase oto na ntwi na oku na pesa na nko abawe kristo no to akokọ mua odwan mua aponchi mua wo ku de agu fridge mi twetwe ye be de bia fridge ase papa nyame ahira wo obua yade be dokoro wate jankwa siasem yade be dokoro be wu nkwase ewuo afetie wa won tafo wo fie tienie wa won tafo wo fie na nkwara ne emfasika aho kyerɛkyerɛw na tafo na tafo bi aye nhira sister I don't know assessor kopa beru a wanya 90 ana 70 tie age na me bono 70 80 90 upwards and my sister and yeah sister on qualify e pa cho mompe
unwo haban no mo hye ni nsu omfa susuma sanka ho omo wi a abrewa no emfa nyina price so no mfa nsu ni nware ntafo no baba antafo na tenase omo di sika bebre o ba bia oni omo ka se mra bia baba ni omo ka se baba bia baba ni omo ka se mra obra bom bia papa yi baba na te wani hwe nkwala na ntafo nya abaifo wadwe ne sua unnim sunsum sam ka se bon ntafo na tenase asa na wedi abosom sa abosom hwere se muhunu bi ohina de batina dwaso madu ho wate ye do batina dwaso o de o kama for Jesus o kama for nature e ba to team ma nature men wate e da mo de na to de na mo be yi na pie no ye dim se ba ya amamene na amane na ne bambo nso te sen ana bambo te sen o ye ne bambo te sen wan kasa so e me ba cho e wo ye di dwuma bi na me ba cho fafo na frem eni de mu do ye tu fan to abonten kopen wo yi bi na de fabra fi pene dodo ayin fe nanim ho ai bebo amara ofom ye de ni na si wo ne de prayer to ase ye de ade bi ka ho nti wo de frem ba de ase ye de ade bi eden e ka ho na obi bia no okitani obetima wura fi ho tiemi mesi obi bi ni ho a okitani ana okita be ye hu ana okita hu mfi obetima wura ho ori fo kwase ntwuma de ba bi emu do ne se me kire ne emu do eni kwase me koro ho o so na ni pe wu ofi okeke ye si ohina na wawu ye peja na ate ahwe na manso twen odofo odifo won se me si awiem hu do nti matena edin trom edin garden the precious garden tieme mediani odifo akwasi antwi the prophet in the spiritual realm ba nyina fie attention tv o kan na tum kura afasa me be kire sunsumsam no mo wo tie ase wan tie so me kire sunsumsam wo jitu wan nyanto me kire sunsumsam tie ase na tie ase se obi se papa me nan sore ya me ni padua no me hu ni yeda so da bon enko so da bon enko competence stone tie wo ogu ayuwam me se dai ayuwam pensu etene anaje 12 yina ofie no fimfi na fadwaro ni padua dai bon ni ntimi mabio me se dai dai bon ni ntimi ye dai mabio order for media ni prophet Eric Akwasempi me da sa for your God's revelation ministry ano tiemi me da sa for your God's revelation ministry ano me ba jo tiemi me wo ablekuma agape William Street share scream na se na fa me normal na Kristo ama Kristo betine ni mahwe se meza ati ase a obetine nsama ye wonni ehwammo na o ma ye nsansi fom me ba jo Agradaa Bible watchna yawada me pa choti me trans 101 eno na oba ade ne se eduabo se den ene ye trans instantly na ya twe sunsumu no me pa choti stamp de wo frem wo achichiri a wan ya ubi sam direct bi am nchiro chese wo tu nan wo tu to asanka dwafo am frem nyina muntie me na muntie me se de stand ye mo beba anase mbaboa mo ho ano na mo du ba 50 60 100 na maba Kumasefo Baronsi Hotel encheme ba ho Kumasefo Baronsi Hotel encheme ba ho me ba joti so wanti sunsun sase a obe ha na brabon enkoye ma odifo asase na me kotena so no me ye bibi yenye me pa choti wo na pepra tietie de aprawi no fashe pra ni fifi na chimfato fie ade bia koso bia obehu se mo nsam no ma na anadwo bedi di ofie ma ahokyere de berewa obete ahwefom se nipa oba wo no soso na osori tiawa obebo fom no baba bakutu wani mapachaw ne ya me kan se onyame one boafo mezaya oni tumi wura me pachaw
wo a waji hospital to me nka hospital nye wo a folder wo de aye wo de na wo ji folder jansem hunu ba ma bia wo hwam nkron te se motorway oba bia wo hwam nkron se motorway e ba cho frem ma mfa honhon kire wade wate utimi hwam nkron ta haba are you serious ameka some kire chimi okase ne wade wate enhye ho akonfo na obere nso ya onim ne nyamba ya ma wo ebisa papa mento ade ni nyina nwie na msika nasa tin ho kakra bi se ene nkyina bo fagu ko nyam na sine po na fa de fatu sika no so obi antimi ntwo sika bi odofo biru besia ensuo chatuwa ma eyihwa dasade hwe meba ba kira de bia won tiase ne enti ahonho fi wo bola so fi wo asunsuan mu no obi wa wadware na hunsu abefa nsunsuan mu na honhom asom omusom omo to yare de brew nti nipa bia mepese obenya bi wo wadwa ayechi mo amudware fa ka akwan mu hwe su ka akwan mu no ene mama dwuma ehye media ni prophet Eric Kwesentwi family telephone number ene gu screen na se no nyame sunsum no nyame ahoden enye wo dia asomdwei ene bambo enye wo dia adomti am